Otumfuo chama the measure Otumfuo any makasa say abaha where abosu be wo twa na say nkoni na police san here was into region odin ho be chere Otumfuo say ono na ye na abase on be police for mo asatimo na say be ndaw yi no na nsa na ye bo na baso aya in commissioner of police also kotua biduma biduma wodi so akra so by order who bet you Otumfuo say bibisa eya de fair tisa so atuna ontumi nkokwa o so ba na obema Otumfuo say Otumfuo ni nyam ene akwanche ni e kan ho de ma na odandan kakranka no ho abasopo na abasai nti odi ho be kire no na ovia wadanase no yeso a wogina sa akonje wo yeso na odi ni pokra obehye na nan so odnachi Otumfuo ti yabaya yamba nkwaso yede bom yede sapentu schnas pentu ene abrofonsa ene wine ene boma de so takaso say yede bana ya share yura nyunyam ene ambibia odanda kakranka ama Ashanti police tambia tumpo ti yabaya ya lose But no Jamie. We are saying, Major Division Commander Kaya, the buyer, any day, to say February, and I'm by Hammond. The buyer so now let's say Otumfuo, and I'm a sharp, no mammy, my chenny, the Bia, Meba, Chairman said, until last week, and I bought my muscle to commission. And the commission by so. I am the Director General PPSP, which is to say, and if I know about the Simon and so, but sounds like me, but because me, meaning Puna Omuna, when I'm your president, only a financial secretary, and to meaning the started Manache, and when you said the man also meeting, and the dindy
DCOP, Osei Akoto, Arthur, new Ashanti Regional Commander of overseas. Otumfuo chairman. We really chairs were now one can introduce one. Ama. Me 2 ICD. And the 2 IC ACP Kwame Sumia, only deputy regional commander. Doctor is also a crime officer, ACP Evidence Boy. Mention divisional commander already. Mahmoudi. It's an interesting one. Okay. Not also a regional operational commander, chief superintendent, Okukudia. Not just a chief superintendent, a champion, Ajamai. Also, the police training school, I work Masiona. Now, superintendent, Kwame Boedi. Also, now, Osei, regional MTTU, motor traffic management. And then, DSP Bonding and Yayo. Also now, region on the Casamaf. The staff officer, ASP Isaac Babai. Also now, a lawyer, no, also now, regional commander and secretary. The superintendent, Mary Afeni. Also now, Mesia Division MTTD commander. ASP Alex Yenchi. Honor Osei, the land guard, honor in charge of the team or Kuntia land guard. Now, ASP Clement, Kulebi Yado, also know here, Mesia Division crime officer. That's Otumfuo chairman. Nyame adawroma. Na na adawroma. Akwanya abase mepesuma Asante man. Ya yedwuma fi aduasa nan ni. Enche bia na ebekọ fie. Masonso mo mia bebre. Na mentimi ameso mia memaya. Na ehwe mudi. Nti onyame amakwan. Ana mabepia. Nti yesre na nanshira ene na futuro na osom na yesom prosi yesom oman Ghana yesom Asante man no ewe mudi ene tina mitina ha So who said it? Joe. I'm a cruise for the remainder. At yes, and their promotion, yes, and not the over so account. Joe. See, I mean, the nurses and the very over has seen that, and they are pagan of Sarkos was a commission. Joe. As I couldn't in view. But by nature, and me friend, and me friend, and who's anything beside that should be Joe. it as a Joe. I bet you so dear, not very dear, and who's as Joe. Yamine dance said, I did not could do baby or do. Joe. Said, Yakin and my end, it's a way to Sultina, Yabona Basus. Joe. You will conquer also. On far, Mr. said, was here, you want to say, I'm trust. Joe. A promoting brother, what did you want to be a cassas? She knows so one year. Joe. Joe. It was trying to have your own family. Joe. Joe. And I'm so over so I'm a papa. Joe. I could be a man after Robbie drew her. The Ake would have assumed Santa so I'm here. Joe. So by when we defeat come truth. No man, my best should not be dear man, Yambo, said the city. Joe. Santa my dear, at far. Fancy him 7 names as a Sunday, me there. Joe. In your procedure, number Joe. we bow or no, he be proud as ever could be, which is Jamaica, before him walk. Joe. As the same would be embassy was a beer, would ever catch it. And you would know the car. The permanent man said he be a better walk.
Joe. Nti ne nyinaa hensɛm so yɛ wo de fa brɛ. Joe. Madama ko aha na ya te sɛ yɛsi wo bɛka kyerɛ me. Wo de meka abɛgyina hɔ hwɛ. Deɛ wokɔ ya no wɔyɛ patapaa no obɛduru ha nso a wɔntumi nyɛ. Joe. Ɛbɛyɛ bɔkɔɔ. Na asomdwoeɛ na de na korɔno ne nneɛma sɛ yɛkyeɛ deɛ monhwɛ ne nyinaa ma asomdwoeɛ mmra basabasa ne etuo nom ne nyinaa de no mahwɛ ne nyinaa ma. Joe. Asomdwoeɛ aba ha te ne nipa basabasa a yɛbɛbɔ korɔno yɛ nneɛma ɛmfata deɛ wɔne kurom na monso ne nyinaa ma. Joe. Obaeɛ na meka kyerɛ me ha deɛ landguard bi adia ɔhene bi akɔfa land bɛtu ɔhene no so. Joe. Wɔn nim sɛ wontumi asase mede akonnwa no ma wɔn na mankasa kɔfa landguard bi ama wɔmɛwɛ asase. Joe. Nyɛ sɛ ɔbaeɛ no mmemme ma ɔtumi na nkɔfo bi nkɔtwitwi nkɔkɔ. Joe. Wo ne obi di hyia bi na nkyerɛ w'abrabɔ bɔtwe amane yɛfrɛ mu a yɛbɛhu baabi ɛda yɛaka. Joe. Ne nyinaa no de asomdwoeɛ aba. Joe. Ɔwɔ abɛ no atwerɛ report no de aba na ha sɛ ne makenkan m si gya ma me nea mefrɛ a na aso. Joe. Nti wɔbɛ atwa so saa. Bɛda biribiara wode to krataa aba de ma me wobɛkyerɛkyerɛ mu na wotwe wobɛkyerɛ me na wei na na wotwe mmienu ba no ma deɛ aka deɛ mmeama so ano na biribiara yɛ ka. Joe. Mu a no aba na ha sɛ sɛsɛ ne nyinaa yɛhwɛ yɛyɛ sɛ na agya abɔkora mate bi na biribiara kɔ ɔbaa me sɛ agya kɔkɔ yɛ bɔkɔɔ ne kɔ nti asɛm biara nyi hɔ memba ha obiara ba so ɔhene sika kyerɛ sɛ ne de sɛ ɔbɛbusa Joe. biribiara ne wabɛsoma sɛ yɛmmra bɛka nkyerɛ sɛ gyae wei anaa wei da menyɛ bi da. Joe. Obiara ba na ɔbɛka Otumfuo sɛ mɛka nkyerɛ sɛ sɛ yɛ wosi mate woba mbɔ a mepɛ sɛ meka biribi kyerɛ mɛka sɛ yɛmforo. Joe. Obiara bɛka deɛ menim ho hwee. Joe. Wode anidie mu ana atwa me kɔ mewura hɔ a mɛkɔ nyɛ no ano. Joe. Anaasɛ announcement bi a mesɛ mensoma no twɛn momfrɛ no announcement no na akɔ prosper ni wɔ so nkɔka sɛ na yɛ bɛyɛ ne yɛtwe baabi no ama. Joe. Nti meyɛmfa me din mehuru na na nso kyerɛ ho yɛ adwuma no yɛ ne ka ho sɛ mbɔ ha na asomdwe mmra. Joe. Buo ne anidie ma wo nua no ano bɛyɛ adwuma. Ɛ sɛ ne wɔ a ɛmu ka ho no bɛma wo. Joe. Wɔn yɛ tɛtif ɛtietie nsɛm yɛhwɛ baabi ɛwɔ wɔn nso baabi ɛwɔ no ka ho ne yɛn nso yɛde nam no aduru ansa na wɔtumi ayɛ. Joe. Buo ne anidie ka bɔ mu ɛdɔ amata kama wɔn nso twa kurusɛ na ayɛ fɛ. Joe. Yɛmana paaba. Joe. Na biribiara so ɔbɛyɛ bɔ mpae sɛ adwuma bi bɛkɔ so kama. Joe.